Consemo Rading. Yes, senior. Well, just few minutes. Adia was our tea CNA. Only pass it now, team was as we so. A radid will be a happy. Amano. Yes. And unti. Adia or nipper be a din in nipper, Giabea was as we so. On kind who say. Awie yenu mu ena Awurade Nyankopon ebibu na ten. Yes. Ye namu aye kwa aye bai. Esu bebrebe ena firi onipa mu ba. No kwasem say ebi gu ye hu fin. Ebi enso so ehye ye nimonyam. Yes. Nanso Bible say ye wa adi nyina so ahoden ye wo ho tumi nse de pebie de ani padua ye. Yes. Nanso so sa tumi ni ahoden na Awurade de aman no nyemi nyina na fata ye. To ka kire Adam e wo edi nturo nim o se adua ye wo ha nyina wo ho kwan se wudi nanso so sa adua ba we die. Yes. Eni nemfatawo. Jabra onipa ya so de nte aduaba ni di ye no. E de ensunsan so bone. Abre onipa. Yes. Baby onipa nyini aduro. So what 19 years, what 20, what 30 years. Said ye wutie bia abrabo bia asase we so wo be decide say obebo bia. All right. Yes. Who decided so be no monsa? All right. Oh, your berima who decided so be a masamwa. All right. Yes. Who decided say oba obey a mema semwa. All right. Yes. Onyankopon en sorry anopa. Emagina kwan mu say wa sorry anadwo. Bia o call o linki bi ho. No aka say asumasi san wachi ebi nsida David ifri say Awurade Nyankopon de obi ape asase wesu ode ama no. Yes. Obi a di abrabo bi a utim su bi a utim eniyo bi afiri mu ba bi a no ode ho to me di ama na question ewom ye onipa no onipa ntam kitahudie onipa eni na Awurade ntam kitahudie. Yes. Enti se suban bi eni yoye bi efiri onipa mu ba e wo se obusa wo se e fata na. Yes. Die bi a obeye bia actions bi a obeye ade bi a obeye bia e wo se obusa eye onipa eni na Awurade ntem onipa eni ni Nyankopon ntem onipa eni nipa ntem nkitahudie nti e wo se obusa se eni yo ni ye eboa ebeku mi ho fin ebekwa kofa no mi bi di abreme ebeku manim ase daachi bi sei ena abrabo esu amida na di sisei no se mi gina ho na mi busa me ho a the next 5 years, 20 years, 10 years, Mrano, dear me ye, Edin Sunsan, so bonny bebre me dacia mama brana. Yes. So Busasa, who question when you know we are a fay. No tassin say, Besepa, any kunya high. Yes. No Busa who say, so Nioya, a free me mube, a sitting ya meeting. Abrabo ya mi boy nantie ya mi nanti efata me. If you say adie bia ubeye bia na fa show trim say ensunsanso ho. Yes. Adie bia no oni pa be ensunsanso ni ho. Kosem. All right. Said the opposite we bia ye. Krono kra na be say oba all right. Eye wo ni padua. Eye wa adwene. Yes. Eye wo nyansa. Obetimi akọ
But there was some tenants no busa say, Chrono na me born, Akoshibra na me born, Chacha na me sorry amato atono. Enti so 5 years emra na me yes suban no. Me ti sa suban no na me boss abra. Na ma wie ya akoye te sesei. Bi o ha ye nsanom na watuo. Yes. Dia busa ho say, enti me pa no 3 years, 4 years, 5 years. 10 years emra nan saying edima koduru saying 10 years emra nan sano edima koduru saying do a we young guy abrabona friend wasisu a unya teku anase mpo abi adane masem dibusa ho say e masem anamoya mitui 5 years later my masters wo mu ana my degree na sika sen na na masen was suban no it is anka sa sika kakra no ka me the investment bi me the to shares bi ana me the to bi ana me bie account bi ena ka me to susu gu mu kakra enka dachi bi mpo yare bi bobo mi a e bia enka manya sika de atua. Yes. Senior. Who are being now crying? We can't crap on natural. Yes. Who will be who crying? I dear be anyone more assassin was who cries away. Who are who crying say, Unomonsa? Who are crying say, was our shit a couple? Now just our title in me, no shable. Who are home crying? Eh, wow, dear. Yes. Obi enu onu baba be di asie nyankopon emesen wo dem esoro no mie nchanse no nteta se adenti no owura akonom nsa daabi nanso ade a wose hu ni se sa esu ni ban we ya masha ase no esu ni ban we ya metimu no ensunsanso ye de. Yes. Echena yare bi bole echena amanie bi tomia. Say na Messi are responding. If you say, me no me anu a yeti wo sisi a ye woni pa ewurade boy yense ne nsa so enu nti se koba se bibi ba minim pefe obrabone ya na omsi esai de ya obrapa sa na omoka nanso me pese ma hunu se abraboboni te say excavator trailer ati free eba. Yes. Na wo nipa wo hunu say trailer yi e na ati free eba. Na wo tina hono mu na wanye hu bibi na trailer na betwi afa so. Yes. Eba ne sa seven bread asa ye nipa ban eni ye nyamisu eni onyame anim onyame na ode tena ye mu no anya de ya enye juma enwie payo. Yes. Nti wamtimi ama ya dwene ni nyansa se sa amane bi ba onipa dwane na amane na ameto hedan ya wonim se onipa etusi wamboni bi a awieye no eheden na eye awieye bone. Yes. Nti se koba se eba ne se wantu hu anamo wanwane wanhuru nyansa koma na betoa. When you big time mistake, no nyamia ni mo nyamo ne nkom se ne bossa no anwie payo. Yes. Senior. Be a Bible no man in content. 1 Corinthians 10:23. The kamami. Ya wa denyi na ho kwan. Yes. Ade bie ni ho. Ade bie ni ho. Wo ho kwan. Wo ho kwan se. Ubura dwamanya ma dwaman su fe. Sir. Wo kwan say we ye memasem bebre. Wo kwan say we ye masem bebre. E ye wo ni padua. De ye wodi be ye bia obia ni ho betimi asi kwan. Nansu su se koba say abrabo ni suban na hawo mu no. E beturu mere bi na suban no ama honam akwaa ni bia sei. Suban no ama honam akwaa ni bia kwa amanie mu a untimi mma so opatafuo me de mensa ekowia obi ade
no mo chi me o mo twa me nsa eno nti wo nsɛn fama me na me mfa nkɔ David. be possible David. eti ye wo suban eni yoya ye wo ade bia ho kwan but nyini nyina na fata yen Yes. wo ho kwan se wo mu hwiwi wo mu onipa bia amu ade honhom wo ho kwan se wo kari sika na koto bi na de tulu mu wo ho kwan se wo de asobrache wo de yesi chain atu ko wo ho kwan se sa opanyini bi ana onyame nipa bi tuufo a wo ho kwan opa tugu. Yes. Obi eni ho betimi akasa ade ntina me tuufo no wanye den wanfa but ade a wo se obusa wo se opanyini nsem ya o ken no kwasem eyenim disem enyansasem na se me po na me tugu a sai na mawie ye ne betie. Yes. What you can Bible no say no man nyina ho da kwan enioma nyina ho da pan bibie ni honum a wontimi nya bi wasase wesu e mane nya ose nyame wo ye bibi nyame de agrada be firi so atwa sutim bi nsi da enioma nyina ho da pan because ho da kwan a just a kwan ye den da ho you have that right wo ho pan se wo ye bi to aso na enye ni nyina na eboa no man nyina ho da kwan na enye ni nyina na ema nkoso amen nyoma nyina wo ye de ya da kwan na so Bible na asisu se enye ni nyina na boa. Yes. Enye ni nyina na man nkoso Because me usuba bi wo ha sei wo nipa daache mpayini si ni mo antimi wa be de ya atete wontuma wan hwe ye suban bi a wo da na di no ekina bi na ekoba se wayɛ mmerɛ na wo tifie na wontimi ntumirika wontimi nko wontimi maro na de ensunsan so bɔne ebrɛ wo ma. Yes. na usuban bi nti no ensira wo se ba wo so na ka wo ma no suban bi nti anhwe ya na aka hye. Yes. nti no se enye suban nyina na ma onipa nya nkoso wo abrabom enya adwene nyina anase onipa ne yoye ene se de osi bɔ ne bra no enye ni nyina na ma utumpon wo abrabom. Yes. onyankopɔn bɔ impumtuo enhyira yedie de bata onipa ho enti abra suban bi bɛ saase se ebetena wo mu no na emu mpuntuo ne nhyira no na edwane. Yes. Efiri se onipa bi enu ho obetimi akura aba e de afrɛ aboa ama na bada. Because hello hi. why na betimi asɔre akɔfa aba akura no ye aba ni sei no afrɛ sɛbe na boa kanaman so omra Oma. kanaman ne beba Oma. sa no onipa tie. Yes. onipa bia no obetimi akura suban bɔne suban a ɛsɛe onipa daache no I expect say sa suban no ebema na siniye Yes. anu nti na obi nam kwan bɔne so ɔse me kɔgye sika me kokum onipa de apɛ bibia obehu na putupiri sɛ ani bere tumi na bewura ni mu no na asɛ no bo se beduru mire bi na agye ne nkwa afiri ne nsam ɔmo di ani bere ɛyɛ drugs nneɔma bɔne bebre ɛdan a ɔmo si ye nyina ayɛ de ya aka ɔmo ntimi kura nam ɛno na ya na akɔba sɛ mfasoɔ bɛ na wɔso sɛ wanya saa nneɛma ni nyina wanya me bɔ bra bɔne na me de si fie me bɔ bra bɔne na me de atɔ car saa car na watɔn next year o car no ebe outmoded. Yes. New one be there ya ebeba nti wo ade na wanya no wa adwene ya wo se eye nhira na wanya bate nya nhira. Yes. Cause ade tia ade se nyina na emere ya de ya ekonanim. Yes. na de beba ade a wanya ne ne ade a eba enne nhira a unya ne ne ehu emmasem ehu antechema na ehu akwansifuo ntimi nsi nhira no na nhira no beto akoso a ahwiagu se pipe a ya bia si so no eye se onipa
nam kwampa so. Yes. Senior. If we say unam kwampa so a kwampa na do be kodie ya. Chiri. Yes. Kwampa no ebema na siwie. Yes. Ensem pii na nipa beka. Uti say nanso so eya na otibia and they forget it. Life. Sa na tie. Uwu Monday a ubeka say bra we pa ya tena fie sa we hu Saturday we hu Sunday. And then Monday I yakwa adwuma na wawu. Uwu Sunday so ubeka say Sunday Friday ni Saturday nyina na ho. Sunday I yakwa asore. And wawu. Okay, consider omuna wu Saturday. SDF was so sorry. Yes. And now ye ne home da pa no wawu. Eti dia obeye bia onipa be de ya. Ebeka ho asem. Nemom sa enkekan ye we nyina onipa de keka ho nyina no. Na uso tutu anamo bi esu bi wo ha no agem oso tenase. De bia wo se onipa ye so ne a kiri mi kwa adwuma me ton ade wo to se mi to se mo mo tonto so to jenne we ne to we mo amokom store mo amoy aba adwuma kiri. But I'm telling you say sa gidi kiri ni America amutu na brabo mu no wa hwe ya eso manfa so man. Yes. Wan hwe ya animonyam masoda de be man ni monyam ni nsira paso no ye se wo sori anopa now the bed 3 hours. Tenase adwuma me ye no sori anopa metimi de be 4 hours. Tenase adwene me ho saa ehunu se aha metia ha mere bi enye o se mi tai ha o se me ko ha we o se mi jai we kura no emwa me o se mi jai enti de bia no me sai mere e de ye mabra bomu adwuma. Yes, senior. Hello. Enti se mere bi mi tu mirika ekọ baby a amwa me. Yes. I'm from page bi anya den. Amen. I'm from kunim bi ama to be tenase anu ma se me ho se aha me nkwa ha biem. Yes. If you say manyai agudie manyai onipa sumesi me ne nkomo a baby a me ko no me nuru da. Yes. No ene kire say oyi onipa a onyame honhom ya de ya. Oh so oyi onipa no kwasem ewurade ball sane de ya ne saso oyi onipa ewurade ball sane saso sadi onu ewurade edwene na bode ye ho no saa na wo sa wo so wodwene ho wodwene wa brapom wodwene nkwala na wawo wo mo no wodwene afie wofo wodwene wo nuanom obi wa wo na ahwo maame wo na ahwo papa saa dwene we yi awo se wodwene. Yes. Na huru se me tu kwan bi me bosu ban bi me ye nioma bi a anhwe ya ekena obi nkase putu nshi na putu shi a enipa omofa de ya omofa sekan dididwo. Yes. Ekena bi na suban ya metimi abrabo bi aba amane bi atomi a sen na mesia handle no sen na meko na de na meye aso obusa ho anopa ye tu ye hofo. Yes. Titus 2:1-15. Bima me ni nkomo. Ten na 11:23. Ya pon anu no. Enkasa nche. Yes. Yes, Titus 2:1-15. O say. Na wo de. Kan sema e fata nkyerɛkyerɛ pa no. Enkyerɛkyerɛ pa esa fata na me de ma wa no pen. Me too for say o nyame nipa. Yes. Me too for say onyankopo akoa bi. Yes. Me too for say opanyini bi a ote abusua bi mu. Yes. Na so far ebe bo wa. Senior. To aso. Nkokora ni so na ho. Tie nie. O say enkokora mu ani so na ho. Wo ya kokora mu ani so na ho. Yes. Enkonum nsa medi wo yiratam ne de matwa bi no akonum nsa no de abafio na wo create problems bi ya wo ma oba na sundwie wo ma sundwie wo ba bebie na no ajamre da no akonum bi chobi wo ho kwan se wo bra masebe ye han ambulance de wo ba fie. Nansu busa ho se
Sabra boy, a boa. Debbie. Oh, ma. Oh, yere. Yes. Who need the crabia? We are paying it with ye. Not the way I will see Buri, a babwa. Debbie. And Cockram woman is now. Yes. A guinea in Shira. Ninchira a dear, in Shira. Yanya Cocrakeke. Now, Brawa Gini, a Brawa Cockray. I was so when you should taho. Nanka ultimate tufo. We are paying attention to any panel. Some men put out one mass. Some men ultimate bra. A castle or baby or Bram will be the tuning buffalo. Nay, yeah. Said the word to me. Oh, no one, son. No be the tuning buffalo. Abram paying say. Your body, a shamra, a dear. Your body, soon as I did 2 minutes to go a day. Not denting or paying it up as a bro. I'm moving to the buffalo. Cockramo when is now. Yes. Money now. Yes. To us. One animunya duru. Mawanimunya duru. Obi on Sandian camera. Obra on camera. Obra on camera. Obruna who saw Bakra the Hoy to me or so one never cow. Obro na frantopio out to me because I'm free some waiting me on. Hello. And son, a go on the power fee, a good penny more say. A thing paying for 7 cockra, more yamit machine and namu, Ukotus or penina or penibia or yame. Yes. I don't know yamit in a tea channel. So one when a tea man and 1 to 2 na tea. Na sao penny na waburi. Penny na waburi. Adia no amen and yana hono. No wa bro, no wa timi bro. Ni akoso one the head near the number fee. Yes. Or bro, no wa timi bro man be men nyina yi to abonten. Duru mire bi na ahomete. Ahomete. Uguni yiri unimase. Yes. Kode bia ukono nsaba wo ne wo yiri kosa. De ensa se wo ka kura na wakeka bia kire no. To omo a ukọ apetashi base a omo to ni din keka bi kire wase. Yes. Na ye. Debbie. Ose bo wani su enna ho. Na mo wani mu nya duru, mo wani mu nya duru. Na wo se unya respect. No be a one woman sa wo da bonten se sabi mpreduasa me mpo me ne madamfo nam na me papa one woman sa bora madamfo no obebu me Debbie. na me nyame na me no me yempo yesi yemu me na wo a wanom ne ebebu Debbie da. ensa no mudi agora ensa lot no nsa broy because Bible said before say lot mama no ene wo papa ebeda no omo hyeda man nsa man no mo broy nti ensamu enioma bebre na firi mu ba omo man nsa man broy man yure firi no no ane ne mama onyem wo mu mienu nyina. Yes. Udi agro ensanti ubegu hu anim ase. Yes. Ubanum nsa hu akwala 8 years na ofi se wanyini. Ubanum nsa amu anim agu ase. Na ofi se akwala 8 years wanyini ubakwa kwose ne pani abo. Ubanum nsa amu ahwe ya abusuya gudie ni abusuya nhira ye de ama watam de akoche. Yes. Tosi akokora so mu ani na ho. Ne mo wani nye duru. Yes. Eni kwan se wotesu ba bi edi man nipa kasa wani basa ma oyire unuanom wo abusuafo kasa wani basa asuma si de sa na wote ja no wo yesi ebasa egu hu fin. To aso Wana adwene mu nte. ma wadwene mu nte no bi wabura wadwene mede na ate. Ma wadwene ne mu nte. De bia anti yesi opanyini na no ye bosom. De nti o mo kansa opanyini bia ye onyame. O ne sie awurade namu. O se wadwene mu te na utimi di hira wo nananom.
wadwene mu te na wode hyira wo ma me ba sumasi nyame hyira wo awurade mo wanam nsisi yie baabi a meduru yɛ deɛ mantimi ayɛ awurade ma wo mɛyɛ ne nyinaa nyɛ dɛn mboro so awurade ma wo nyɛ nipa kɛseɛ saa nkɔm hyɛ yi ne nsɛm yi a woka de to wo ma so yi I'm telling you sɛ ɛbɛbɛm yes senior hello hi na ɔpanyini akɔnom nsa ne waboro ne ɔba ne ɔnoa ne mɛko mfi sɛ mbɛti me moyɛ abayifoɔ na mote fie a ono maame mbɛbrɛ paa ade nti na onyame a wohwɛ fie hɔ wakɔnom nsa aba fie hɔ bɛdi atɛm wakɔnom nsa aba fie na wobɛboro yere dua wobɛboro wa womadua na daakye bi wobɛte sɛ obi ba yɛ president a na wo a wasa akɔgyina kwan ho ahim hanki abranka wode yɛ so bɛtumi abɛyɛ bi deɛ onyame de kyɛɛ wo no wayɛ deɛ ya wasɛ no ɛfiri sɛ woama wadwene mu ana hɔ senior anything awurade ama wo ba wama wo bi woama wani ana hɔ woama wadwene mu ante wasɛ no wadome wo ma nyinaa wadome wo wasɛ wo wasɛ wo ma wasɛ neɛ nsɛ sɛ woyɛ nyinaa wayɛ bɛɛdɛ na asomdua ba fie hɔ ɛne nti bɛduru mmerɛ bi no bɔ sɛ wokasa a woyere mu bio yes bɛduru mmerɛ bi no wokasa a woma woyɛ mu ma wo mu yes woka asɛm a nkahia pa womɛka sɛ gyaa ne daadeɛ sɛ saa na ɔteɛ ayɛ saa no wakɔnom bi no enti wasɛm hia nkasa no onipa mfa toa so wɔn ho nyɛ den ma wo ho nyɛ den gyidie ɔdɔ ne boasetɔ fam boasetɔ si ɔpanyini odware wie a ne nsuo ayɛ dɛn nti asɛm si fie a papa no de wie n'ani so da hɔ ne nyame honhom wɔ ne so nti no wonya aboterɛ wonya nyiyimu ɔpanyini anokorɛ afiri wo kɛtɛrɛma so te sɛ nkwan yɛ nkyene nim yes woyɛ dɛn ɛnwie pɛ yɛ ɔda woyɛ dɛn woyɛ panyini yes deɛ ɔyɛ adeɛ no a ɛnya no sekyere ne ka kyerɛ sɛ my brother my sister me ba me nana adeɛ wei a woyɛ no ɛnyɛ dɛn ɛmmoa gyae yes senior kanokorɛ OPATAFUOR ɔyɛ woa wo ba kanokorɛ kyerɛ no kanokorɛ ɔyɛ woa wo ba yes once a woyɛ ɔpanyini no deɛ woyɛ entitled sɛ ɛba obi a wokyerɛ no bia wobɛtumi ayɛ dɛn awo no enti fa ne die adwuɔ boasetɔ ɛne ɔdɔ fa hwɛ ne din na ka sɛ hɛ gyae anamɔ wei gyae bra gyae sister gyae na wei ɛmmoa yes radio ɔpanyini na abo yi ɔpanyini deɛ waduro da so yɛ patapaa oh deɛ waduro da so yɛ patapaa wonyɛ patapaa wode kɔe patapaa twintwan manso nti te bia pressure wɔ no so wobɛwuo kɔdeɛ waduru no wohia aboterɛ wohia ɔdwoɔ duru mmerɛ bi a yɛse ade a krama hu ɔbɛyɛ gbegbegbe no ɔkra hu ano ayɛ deɛ ɔpanyini ɛne ɔyɛ ɔkra no mmeranteɛ ne mmaba a wate sɛ nkrama yɛyɛ dede wɔ fie but ɔpanyini deɛ ɔnkasa ɔhwɛ wo din no a wosi ne ti obie na no da da bia ɔma n'anim yɛ duru ɔma nimdeɛ ɔma nyamesuro gyidie wɔ ne mu ɛwɔ sɛ ɔpapa panyini woboro ɛwɔ nsam anaasɛ ɛsɛ sɛ woboro ɛwɔ gyidie mu ɛwɔ sɛ woboro ɛwɔ nsam anaa woboro wɔ gyidie mu nso ɛwɔ sɛ woboro ɛwɔ gyidie mu ɛwɔ sɛ woboro wɔ mpaebom ɛwɔ sɛ woboro ɛwɔ akɔnkyere mu ɛwɔ sɛ biribi bɛsi a wona woyɛ fie hɔ wona woka sɛ mpu no a ɛpu no wowɔ tumi wɔ ɔbaa so wowɔ tumi wɔ ɔma so ɛwɔ sɛ biribi bɛsi awurade yi di kyerɛw na su ati wo mu yi na ano wode abufubɔne na kɔdaeɛ bɛyɛ dɛn na wakoma mu akye na nyankopɔn atumi akɔnɛte wo na biribi ba kora wayi akyerɛ wɔ dayɛ mu biribi bɛyɛ wo ɛnso so wontumi nhu da
Ube who swung her one tears here. Ube so die so better be sorry. No, you're a fury if you say, Patapa, someone who mukakara. King kind womb. Dear Dre, I was a cockra, what do I could you go from? Yes. Or better maybe I a footballer. But who cross age beer or so hanging boot? Yes. By force. Also, you coaching school now, be coaching or more canoe. By force. Yes. Because I feel now better to to us. Mmerewansu mu wombra sede efata. Abrewa usubu bra sede tie oba payimu. Bu bra sede tie oba payimu num nsa. Mo amodin to washe mo ntuma mo koto besi fie kula. Ebudidi. Ma payimfo. Ntuma no odi akuru no beka so okọ hospital oboa. Bibi hye ntuma nim. Mpayimfo kan ya wo moa. Oba payimu jai bonto twie. Bonto ya adua. Uyi wi firi ho a. When an assistant. Yes. Enti bonto utwia e ma wo ye de ya wo boro oba berewa wanyai bonto twie na da bia bonto ani kan hye wanum na wa boro na something tare wo fie ho no wo buru nua. Yes. Wo a oba payimu a wo se nka wo tena fie ho na wo toto ntoto ye na nka wo nanam wo hyira wo mo no duabo na ho de ada na wo fie ho. Ono antimi twi bonto eboro nsa ayiase na maame payimu akogina no obu ni mu. Yes. De wa yei wo se bu mu wo di jenjenje na ni sisi na shift ya call north. Wakao. Hello. O si abrewa soso mu ani na ho. Yes. Oba de so wo ye 8 years 9 years 10 years 50 60 o ye opanyini because una o chichiri fie. Yes. Ma wani so na ho. Bibira ye sebe abrewa bone. Wa ye oba payimu bone omanani so na ho. De ababa wan kura ya ono fere no eno no oba payimu wo ye. Mitimi pie sei na oba payimu ba o hwa atale bi a wa hye. Yes. Na de wa ye pa wo de nam sa atale ni mu wo de nam na me wra ho. So bondo 18. De wadure ye de na wo yi na di a kire biem. 17 battalion de na wo yi na di. Bonse me rade. Yes, bomuye. Bomuye. Oba payimu e wo se wo siesie ho asiesie papa na nidie ba wo ho. Na mmaba wa yi bi fom a wotfere no wotu no fo se dai na wo maame su sei ma nanadi mi danadi anka mi nuru de madre wo mom no wa sha leggings na o tu bubom ti se pa leggings no wo sha de atere wan mi pese mu de wo sha atere no subambone wo sha leggings no wo sha de atere pese mi hu wan na o de chere no. How say nyame mfu aso nti no o sha na wa ye second kon ni nyame o. Yes. Di o nyame de enko pese hwe oba payimu o ade no o ye no Waje. ade a waje nsa santumam. Yes. Na wenya makuofu oduku na bono no. Maku for dressing. Hello. Hi. Oba payimu o. Waje hye ne ntumam. Enti wote wo no wo sum nyame na no kate but wo boa wo twa bi. Yes. Duku na wa bono kwa. Amene ya wo ye on sa na ope.
no jojo hu no aye basa na ne na mantam ho ne nkwala wo se nkomu hu omudi esuro ni obuo efra wo he say enkwala ne mrantie na ni udi fene Obabere wa to aso mu won bra sede fata nipa konkron abrewa so mu ne bra sede fata nipa konkron Samuel maame no obutu nyame fie no omutu apetese ba Yes. kuru tan konkonsa obabere wa de wadure wo da so di konkonsa wonyan sadriam ma won kyerɛkyerɛ nsɛm a ɛyɛ papa kyerɛ di asempa maame di asempa wo fie ho na wo ya yɛ konkonsa ni toto de bia na won te de aba e de na aba Yesu awu akam yɛ nkɔ yie na asɛm den ni suba nyina nya ɛyɛ fi pɔtɔ na ɔde ti fie ho wo so a won te nka na asɛm because ɔno a na ɔkyɛn kenkɔn wayama ukurukura suru ɛde ya oba wo no monsa obasa o kyerɛ sɛ no monsa na kwasiada ya tu krunkru ye shira o na so akawi ɛde na ɔde kronkron awurade no samrin kana do be 10 9 obabere wa wo hwe ofie umpie wone wo ma na se wone ukunu mutifie asundwiem dabi da wone nam baabi emre waso mo won bra se de fata eye suro nyame kakra suro nyame menyame sum amra umu na menyame suntra umu enkeka wani mu menyame sum pa na so le a wote aso dem enso udi ukuna tem wo se ne kwasea utimi ye bema ontimi ye bema no otimi ye de afrafra nto ontimi ye bema o otimi ye de ya de na otimi ye ka bi mamintie Odi manumi ho pa na ukra se misumi numi ho manumi ho mini udi ye waware ye mini wasetena ye di bo mi dia mi ma me kan na mantie na mso nim de okan mi kuro bo hene kan na mantie sansem wei aye nsem bone Yes. Eni kwa se bi pie firi wanum Yes. egu hu fin egu hu fin ni kwa se bi pie firi wanum duru mire bi akotena makuo na se na ye kyerɛkyerɛ makuo na wo gye ho ni waso so nim se uti su ni ban bi mu wo ho kwan o se ukunu di natam oye wan onye obia eno kore so ampa wo ho kwan se wo se ne kwasea wo ho kwan kora se wo de praye bu ukunu wo right say ukunu yesu busa se sa suban no e fata David. suban no ya na a question. Yes. Oba aja senka bible na se o baby wase mo nom so mo meboa se de wo de nam no no na wa two men of eyes omo so mo ntime num agogboro shi no men of eyes kakra bi mame mo eno ase kakra we de say mo 5% Boninya. nti wo bekọ ayiye bi ase mame payimu ne ho fefefe 25 30 35 40 45 50 but we know for fair ne de we wasi ayire abrantie bi e buru mudi gunu so no ubekom ubehwehwemu no aye de ya aboro ade wuye Yesu kura na asoma angels wo mebo ho ban a hwede waso obofo no mu de ye no emansa o emuro we de se emuro
alcohol ni soro. Yes. Alcohol ni soro. And my sister be good when you must. Yes. To us. One chire papa, what the betty maba wa dream. Oba pay mu chire papa. And you ni brefo. And you ni brefo. And two babarefo. And for a ni brehu wura obaba ni. Ne mane nsori ntia be ma no. E mane nsori ntia ni kunu. Chire papa. Katire nso onya abotere. Abrabo ye ntobo ase. Omre ne ho ase mani kunu. Ono ni kunu. Onsom no sompa. Kasa asam ne fa kire no. Enko kan kire nse ene mmire mi etena ho ma be ma bu ye kwasea. Na ho na nketena ho me bu ye kwasea. Emai bubu ye kwasea. Sa na me ma so bu mu kwasea. Nanso so bi no mi enu de. Ye agidifo no. Yentimi masa abonti nsu ni bi nyade. Emma ye mu. Yes, Syria. Bomuye. Yes. Chire papa. Efie nya hwe, efie. Na bia me na me kan. Me se usi fie na ye o se. Abrabo no wakon wi udi agoro. Otoka na ye o se wa wie wa abrabo aburo na udi. If you say car na wato no. Wato car ne se won kwan na aka. Eno kura ntimi ntwa won kwan na nyina wie. America kra bi. Transportation, trotro ame fro the way I made in easy casa, no si di matem. Embarrassment I may go through no. And into my talker now team. Yes. When your achievement be out. So talk usifia. Unyashi. Yes. Unkwana aka. Enka. Sika wo de bet na obi fie na efie wura ni bi nom no omu nyina. Omu suban bi a enya ne se omu si hye ni pa ni eya. Ana wasi wo de. Enti what save you who free embarrassment a ubekom ewo nipa bi nsem. Yes. Enti de ne wanya uni nkunim bia. Enti se oba payin ajapade enti uma oba ba ne di obi bema efa kwambone so a onyame bebusaw. Yes. Yesu ban papa uma obi di ani bere aji obarima bi ajapade afini ni nsem ya Yesu ban papa. Yes. The Bible said, "You were who crying? Oh, what me the man na jine japade nyina bonasesa." Enso ma wura mfiri say, "Hey bia make say. Na one ne waba." Did bia make so you obarima, o ya o ira de adwene ho mienu. Yes. Sa na oba so you obarima de a dwene ho de ya. Mienu. O ho kwan said the ope bia wo ye. But efata and fadwini bi nshi oba ni tirim na onko yam pentoa onko yam ade mfa nkuku be ma no we wu na wa hwa ma ne te wo so we wu ye bibi kitua bia e ma mpanfo no bebre adwem bone. Yes. Ni omu nyina ebinum adwem bone otu e ma no afutu bone ti ma bebre wo ma wie ya anwie omu yie nyina no enam sabe e ma mpanfo binum nsam. Yes. Uko kan ya we expect. Jinio. Na sabe wo mu akunkum wo mu kunu no mu o magigi fie titim na ne kohe astan fie no ani mfaso obiem. Faso bie ne so. Me mu de astan fie chami amempe. Yes. Na fie be ne si wo. Saa na de masisi ni paraku, de masisi ni wo atasoma so hilltop no e be duru mire bi na no so ayedai. Atwam because ayetanya parakusu one day better say Ashtown. Yes. Satam 70s, 60s. Omo see Ashtown fie no omo na ye de ya. Mema omo na gyina so. Omo na yes bibi tim omo. Omo na ye maame ne ye nanana mo to nwum frɛ wo mo. And now omo tan ni nyina me hu dan na me kro omo da me yam hihye mo omo because we dan the we asi krake apa na abontempono na ya na fie sa wura me mu. Yes. But ono dem de oda otimi da pa. Sao and abushen fie no e be duru mire bi e be ye sa kokosu fie a wasi ba bi a wasi fie bi e be duru mire bi na wo de na ye outmoded. Yes. Senior. To aso yenko na ma wado won kununum ne won ma. Ewa
say utu manfo obaba ya ade na nya tunufo ka kire nse beba na abotre yentriti be masa yenya obere masa obaba ma ya ade na nya tunufo ka kire nse me baba ma yenkofo obi baba amfa ne mfa sa kwa wiso yentriti oba sa tunufo tabi bitira no munya adwene mutie amfa ntimi mre onho ase na de minimu ne se osompa emu wo adinya beberebe Yes. wo nhyira nanu man ya VIP ne bases edoso na ne yiri wuye mitie man ni interviewer na mani agye keke efiri se afena ne sisu a manyina duru sei second time wa matese oberima eyi ne ba ne yiri aye no no ne sisu nyina manyina duru sei tu enti mu amahia mu na adai dia ya just Russian mafia senkwa na me no omonam Anya so ketwa. zinete mama Jerusalem mama Omucha. my Russian mafians oh Omucha jet fighters ofie. me nyini duru say second time mate say obarima bi ayi ne yam e praise ne yere no no first one me ti bi watafo woman bi anu oya aduane ma miti Yes. abro wuyen ni kunu sunsa akwala busa ni kunu sa do se me yiri we na last angel aka Yes. na me nya no na me se nya bi wo hin biem cock treatment and yere de ma no eni se de n'adwuma sai ye ne yere ni mo obi amane obere ne ho ase eni de wi a oba no kɔ no oba wa be no bi ama na di na anu ye a wo no amiensan wo asifie ho Yes. na se say basa enu nti ne won sabe nkum ye won sanifa no eduru mire bi a me na me mie nifa ofie no bo se me de me nsa to boto no mu a me twe ahwe nya dai na wo a wo ye bankum no nka wo de bibia hye mama me Yes. na ade na me yere no wo bɔ me nkwan a wo de akosi wadwumam wo de akosi ba bi a wo ye adwuma na wo ne nkrofo discuss Eh? ene ye ma wapo ade a wo se wo de show tirimu oba be ma bi asoso be ma bi abahu ni bi o ye sofo o ye criminal Yes. nti se wo hia obi na efi se o ma obibi o ye bibi nti ukunu de o ye Saddam Hussein wo fa ase nti ni tirimu oden onye ni papa wo boa Yes. Boa. suban bi wo ho nti na bi ama ukunu ye saa de ono so titi scanman e bi ono so ne wotena within 1 week usuban ni da na de ono so onya dai Ntimi. ono so timi Yes. nti se ba ne saa na ne be bese enka usoso ubesesa on suban no ene na amase nto bi aba ho enye nka wutu ase afiri wa na nka wudam Yes. na no man no was me yere ne twa nto masi me bo me di si no de asi me di si no de asi ene o kan VIP bases nko a wato oba ne wuye no okosi abrosan fully a dime pa onso o mo awukuru nti wuya ya no okoto atwene nwura mu ho hello onya de ai umu ano mo amaware na meka mo amwale ye ndie oba pa umu awukunu ti se uwu a e ba ko to atwene nkyakere na ase ho na ne enhohoa atena Yes. nanso so umu ani wuye no wose ne yire ade a waye no ontimi hu de obi obeye bia ma no wasi abrosan ate asofo kora nya asada ne namu ko dan pa mansion ko internet wo wasi atomu tas ne ko dan a wo kukure siwa obi a wawuo efunu na ade aboso Yes. na sabe onipa ya ade a eya onsa yeye Osaye. dide asetena pa ne maame ene ne papa efutu pa o de maame no ma wotena be ma no ho no ne ohunu se enes oba no akwantu amene wutu no emene duru se wuja me hokwa o se me hye wani munya na me ka bibi ma Yes.
Yen yire no bi wo hokran pa omamu ase entokwa esire nya easy. No grow. Ko ni nua be ma ba ku wo ye cause trouble. Yes. Toaso. Na wo adwena adwempa. No nwina adwempa. Ahwe won ho so. Ahwe won ho so. Aye won afie yie. Aye wo mu fie yie. Aye ade a esombo. Na wo maame no na wo kwa ware na se a wo vie ya na wo ma kuntunkuru so wo asifie kantam wo koso a wo ntu afutu papa bia ensem hunu eni ani bre wo na wo bo wo baba no wo na wo bo ne nso wo na wo kika nsem gu na so ukunu oba de wi osi nante no na hunu yie ya amoni na ho. Yes. Akoso ya na de ye nya ne saa o ye nya ne saa ye ne sei na de ye nya ne saa o ukunu de wi osi sheki ne to no. I'm so far, baby. Obi shaking it 2 hours. Where I am. What now? Wariana see. Be a nasi status when you're in the daho. And what you want to polu to na ni akikan somewhere and who no cruise where you're town for. Why in a better sikako what in a town for? Why a mistake? So what me my woman? Oh, papa. If you baby be wura wa wariem no tim be di wukuna tem. There was a time be shia guy bi na me no omu nyina na tifie doctor ni pa na no osiri fie na akaka kra bi no owie na ba bi e wo no oba be ha dan na ne yire etimi cause problem ma ne yire ne maame ba fie ho be di guy na tem na no ne yire ni nua be ma enso abafio no nso adi Ghana time na say aba Yesu mpo a ono ka so obewu ade yankwa no yan ni say yo obi abefa odihye asundwie kwa so ebi ye too arrogant and pride evil an extreme level utimi ma onua wabusuani penetrate be di be ma na tem na oni say why cause problem kese de ato ama wo ma. Dia odi ye bema bia one ne te dia odi ye ni bia no make sure say eyemra eye ne kwaso nyame mu anya sa wo ne wo ba wo so ba bema no obi di bi be de ya obi di be ya na I'm telling you ade na ma kwa mu obi firi ba bi di watam sa na ti o sa na bema so kwan ya odi obi fa so wo ko twempena oni nipa na twempena enka ho o ma nipa no de aniam ho be di wo yira tem o so won fa easy unya sondwie sa na te a principle. Yes. A principle o ko twempena o de ye yanchew e ma nka ho but e masa oba no courage obema bi wo ho a ya na sebi mpraduasa ya adwene mu o ha o ko twempena ho na wo ko bo ne yira deja wo so nim sa oba no ne te oni na jaa no wote de ba bi di afine ba oni na te but a ho na wo koka na me yire sumasi na sumasi de enkonye ene oye sei me yire kura no ontena so da wo de wo ma wo kire nso ontena so ko betena so stars kakra bia ye yiwu na wo buru nsam su yi me kura ma hu ntam ka me ware wo ho na ka kire wo boa ade enkoa ahodeki tuwe bi ahode ho de bi akwa bi na kan o say the way nipa sibira brabo emu de o say nka agya unya bi na nka wo enjoy a o say nka wo enjoy a ho sane wo na o say nka di 2 days asa na atwa hello 2 days nka wo sensene Wo sensene adu furu 22 years. Why you wo alaba stamp lie bi na wo ye tactics bia susu kasa emama ni bi kasa o kasa pa hodo ko kansa makese e enkoto wo yira daja bu nkyere obi. Yes. Na wa makwan se oba afoforo medi na tem na de ono na wo ne ti osisi ano ba ko no empa dodo abuo no mu kai eduru mebi a wan hwe ya na enimdie ani hye de wo se nidie ba ho no we na wo ne na mo a eye mienu ntamu asem ye nkate de anya den akroso. Yes.
Oba bia hunu ne limits. Ukunu di watam oba wasum oso kwase aba Jimmy for your foolish woman. Yes, he has the right, but that doesn't warrant you say also a voice go along and I say retaliate and kasetiano or violating laws. Yes. If they say eja any eja shia de ne be shie. Yes. Asam kase aba de. Yes. But eja na nsuo nyunu ba na aye de ya na adwo. Syria. OPATAFOR. Yes, to asuni enko. Abre won ho ahia ma won a won kunu no. Na wanka Nyankopon asɛmpa no ho asɛmmɔne. Ai. Emma bebre yakase mukunu no mra sɔle o ma. Because ya na memma wa adwene say na wo asɔre ya wo komponi na wo ba no wa be yemi say. Ene de ba ade papa be no mo kire no wa asɔre wo. Yes. Esunyame na nim say ya boda wura bo enti wo nti usuba nti sister ye kanyame ahini ehu asɛm bɔne. Ye kanyame ahini ehu asɛm bɔne. Unti suma bi a wotim amu ade atumi bi ne dwa bi nti ama obi anu no ho obi kura enno de konso on kwa asɔre. Yes. To aso Mrantie nso. Emrantie Saa na sese utu wonfo. E wo se mrantie soso ma me payini oba be ma ne tunufo. Na wanwena dwempa. Gina dwempa. Na bibiara mu no. Bibiara mu no. Yu hu adi se nwuma panhwe so. Yes. Nkyerɛkyerɛ mu ye peye. Enkyerɛkyerɛ mu ye peye na wo a wo ba be wo tu obi se wonyi empure wo nani abra wo bi wo ani. Abrantie mu ani na ho. Mu ani na ho. Ene ayonko bonni ayonko su basa obehu okoji sikaduro okoji wei fa ma me bra fa we bra koye sei sikani bre tumi su bonni bi ena be wura ye mu wo ho kwan o na busa wo se awie ye na emu te sei ti me lifestyle wasa me ni adamfo me nko obi afie da me timi fie o fra me a phone until I'm at no. Me wa dollar line, CD line, euro line, pounds line. Syria. CDs for no. Ofra me hwe number ni di me pan me dey. Me pa me mfa. Local champions. Hello. Ai, dia manya me life na me catch don. Wa hu me wo ba bi da. Me fie. Have all the entertainment, logistics. To me entertain me TV and me pan my me person me ko internet and me call. Dem me movie bien ene ya mo yi movie ne me will be wo. Yes. Dem me person me suama de na me tim baby. Because me be fa wa downfo yi wo be ka kire me. Obatafuo. Why adwuma na che. Nka be ya nka masa akwa bi wo ha obetima ma dompa abo. Sa. Akwa wenye ho no okoye. Na wo hwe de wi a wo si bere wo nyame dwuma mu a ne wakodi akire ne wakọ wo be kọ no so no bonsam oboa oni ne omapa bi ade ma wo. Yes. Odi a chew kura no kope funu hu nsuo bra kope oba atan achi ade oba wa wo kope opemfo koye sei one step na 2 year no efi a odi akoka ho nti ene koso won sorry dem ayonko guro basa enti mama obetumi saa afui David timi fie Syria. Me timi fie mama wontimi nyame na watumi saa afui Utimi. Ne beduru mere bi no so no utumi fu na manfa oso obetwe ho ayedai afire me ho. Yes. Enti me mpa damfo. Yes. The bia me ye discipline. On frère me amema, on frère me so me busa e kira nsa na maba. Yes. Senior. Enu na akipi bia me de namo a me de ko. Nti de bia no e false conspiracy theory. OPATAFOR ye this OPATAFOR me ti case ni bia no me hedin no asere. Me ti bia no asere. Adentia because me na me nim terrain baby a me nam. And a minimum Samsu ni peka, and to be sure, sir, what say me walk on go Abramia minimum some was in Yan and Masari. Yes. Cause the all can real to us.
Yasempa eya wonya ho asem bi nkan di. Twaso. Na de one yen enya no afere. Efrise. Woni ye ho bone biara ka. Obi ni wanya ba wonya we. Obi ni wanya secretly pa obi monitor 20 na da beji kinkere what so dwane. Asofo a ebo omo yonko amosom omo nkwala ebi asole mpanyfo hyada mo betena asafo yi mu nko monitor no kwan be no fase ye ne niema oye bibi wo ho ya no mo ba no matwetwe phone no mo me hwe o mu se ya me hu ni nyina me yawe. Yes. Me yawe ba me mfa ho. Yes. Senior. Ni nyina me yawe urade ka kire me 24/7 was here sofu we wasoma ni nipa so metena ho me kwa me hwe nipa na nim din na masere no ma wosumichi me mfa ho. Yes. Senior. Wasam if we say me some me te one na say bia me di boni bi me ye drugs me te one na me fo obi yire me di nsem hunu dia me hu a wasam ye mu dia de ya asime. Yes. But me mfa ho. Yes. Me mfa ho if we say me ni subamponi bi a me tim. Yes. Me ni subamponi bi a me tim. The onu atinti a wasoma awo no wa wasem. Yes. No abo se wura se sofu we asumasi sofu we asumasi wasoma ne ma wase omra metie o mehye din no muntie o no musa busa wase e de no ye ne yen hwe o secret me ni secret o mi secret no eno ani awurade. Yes. Ba bia ni wa makọ mi na me akonf me de bia meka se kamaji to media ya sori a kenye konfo ani nsuo ofin mu ni we nkwasiafo we mu omo a wukọ mu ensa to me a wukọ no se wukọ petumi e de abobra na wukọ ane ono se tumi na no wasa sel to me egu ya sase su e wo asantemam sirem anwonamam enfante nyansa to me ben o tre Ghana sase su a apetahyin enye no owe. What is say kwaku free ati aframa kwaku mosi hwan asane ne konfo so a onom nsada na me kopetu mi oye gentle ne nanamo a ye wo higher spirit o si we mu na me kodi o machi no mo kapre nti we mu se we nti na ye si betena zire ta so dem ne be monitamia. Yes. Me need regard to so damn your man. Me need time for some se munu. Send your baye. Ni nya wasamonka. Ti obi o habiano. Based assembly obi atibia based on hearsay. Yes. The owa ya tete asoro so de saa asoro bia osofo onware ye bia na saa obi o wa asoro obi aye ne ge saa asoro bia me nye na me be ya asoro ma ya asoro way back nti minim asoro emu problems asoro mu nsam asoro mu nioma o ye young guy o ye asoro na onware ge bia o bia aye o ge. Your pound no be betina on chain ba akumionu eyo de ya eyo ge wo sa ko jisika de a nyame ya wadom na wo sika kakra ka no kra no nya ka bi o be 1 billion bi na odamu a obo mfiri nyame adentia because we are too young. Yes. We are branch and ka wo kra no afa na nka wo nyame dwuma na osanka wa ba pata e wo nsuo bia no anka nsuo tokora yentimi ma sorry enka ye ba ye enka osofo wo nsa da wo nsa yam na wo sresre nsole ma muhu mmobo mumu ame wate asole mumu mani mere na mo na asole yam dia wo bo asole we me meka nche se na ye wo dia nya wo dia asole ni ya wura tete ya. Yes. OPATAFUOR. Hello. Asare de hwan dia eya urade dia nti urade beji asiwo urade beji asiwo nti saa nti OPATAFUOR based on hearsay what he say eduru mre bi kura ya se okunkum na me nte wana onipa bi ti America oye video OPATAFUOR okunkum nkola wode nkola na ye rituals nkola hihya na asoda na se na msiwe jimi ejan we me ba ni asi no hadada. Yes. And he found a go to Yamedi, way altar way, Yaman, ye, sa altar way, software no, or ya sorrow, I want a yes, altar way. Yes. A honey, I had that. A honey, I had that, or soft will be had that. Yes.
Dear be anywhere, what happened? I'm here. Maybe the answer may be CSC, mu penti the air conditions in Konya, and my higher camera. Send your bar, have a year, and the altar bay. And I'm a dim Qualano Quashasi, and so do me no more. It do me maybe see me cool nipa. So we nipa will cool on Jino and Yana what cham. Yes, he has solely been way. It do me maybe a software. Near minimum away. Abrabomu otema wo mu obuniska omu dwane ba me hona magye wo mu feso me twasi kana me de amawom ya nipa odwene nipa ho a wonte ase se ya na ye omu se omu abegye me nsam sika so omu de koye bibi o so omu de koye die yo eni nti na wasanka wo bofom but omu twanya bi a busumi miensa enan achi na wo da so gyinam ukoba wo ya adoya na omu declare oboa ofiri nyame ajisika duro obi timi ka say na sorry na ono na sorry members na omo yese ono timi wo say scan ye yes adon obo na the boys ready omo akogigi omo ni omo no head the bible na to so no kure makogi bibi meje ni wo soro. Yes, senior. OPATAFUOR. Hello. Hi. No kure the ofra me wo soro no wa man bibi anka metimi akọ. Now be da ka kire wo baba na wo baba ma say koto ade wo habre me abra unya dey umanisika e be possible e be da na wo awurade aka kire say me nkofa wo man fira asase so mfa wo momra na wa ma me dwetire wa ma me sika na me da de wo maba e duru mre bi ankwala na me de wo mo bra wo no e bi be yare e komba dibi o twa na ni na bibi ani ho obekọ osofo ho na osofo so ho kire na e be da na asore na yeyie. Yes, senior. Better na asore na yeyie General. Timwa asofo ebi fira bu akwa mehwe na abu akwa fu ani asoma ko nkwaso dem ho kotena ho hwe bedi o osie ne niema mun steady no wodi bibia hye ho ne niema oye omo afiri nkran ba omo afiri ayi Kenya asefo na omo betena tena ha na omo pretend omo steady me ye kohwe o hye kawa bi watetere chechere maso de ni ko sua che say yes wo kasa obi kura ti me kasa mani timi black. Me TV ana me yema no ma ye dim se any pass any power enti wo se wo ni o manyina wo kwan na so se ne be ya wo mo a tel se wo be pa na wani magu ase ndi enye bi. Yes, enye bi ta we no sorry a wo no anadwo ritual som ye no okure mu no na one day me da ape kukuo na me de mafia gum na anadwo ma hye kanko na me na asi fom ni makogina junction na asi mitiri so na me de anante afa ha besena fa na mama mo de camera na mo de ato Facebook na de mo pe na ye de ya abamu amamo. yes, why na abamu amamo na ye yie sa de mo pe tia no de mo pe tia no ti me mpe ring hye me mpe chain hye me mpe hwe because ekoto mean say obeka say we no omde yema no we no omde yema no he jai enyini ni what is say ni aka nsem bodo bra wa bre wonyame mu akonkyera wa kyere mpai bo a wabo esu ne mpente nkwan onu onim ase onim ba bia ofiri no onim ba bia wo kro but no aka ne de ya poto maybe I'm see we were a grandmaster here. I bet we are 32 minutes me panyini wo ho. Akwa ne kan am say no kre wo hu na mpa nyambe hira wo. Yes, I bet we are 32 minutes me panyini. Na me ba da I bet we are 32 minutes me kwese sa panyini no. Huh? So for baako odidi matam sa na me ko ka kire ne say. So for ebi kura ma hwesa video ni da. What na den chem so atwa asuo poda. Hey, so for this and da hono. And da hono. Na so for bi ti wiase, no otana danchem so twasu a. Wo ye so for papa. Mo kwagigi mutumi na. Ensu na me fi se woni munyansa. Me kire wo se. Obi atena danchem so twasu opo no me pesa me kire wo se. Danchem ya aboa ne hu ohu. Ensuo na da hono ye ewiase. Na wo hu danchem me na me ye danchem no. Danchem no me young guy
ɛyɛ asuopo me di wiase so a me kontra mo abrokyerefo mo di machi na me kasa asɛm me kan na asi me tu na atu me sha na agina enti unsuro me. Yes. Senior. Na me kyerɛ ne sɛ enti unsuro me. Wote hɔ no mo obi tu plane ɛna odi free Ghana kɔ America. Na obeti obi aba America ɔno ɔba America no ɔte nkyɛm so no ɔde ba ɛnyɛ hu. Na wonke paasofo anka nye nkokorafo ɔmo afuɔduafu mfitamfita na nka wo young guy we na wo sɔle a wo tea bishops etu hu such person a ɛnyɛ hu. Ɔse ɔno ane na ɔma ma headline OPATAFUOR has confessed. Makama numu asɛm mabre Francefoɔ tete me o Francefoɔ sɛ me kura me bɔ mpae a ɔn sɛ me ntimi mo Yesu di me ye bɛma me megina mo Yesu di sɛ agrada nkumi a. Look at this. Me kai Canada asɔfoɔ bi ɔmo tu ɔmo ani si me so OPATAFUOR nyam be busa pa bɔne a ɔde aba wiase no die bɔne na maye sɛ ɔmo nsɔre no ɔmo nkrɔfoɔ a wɔkɔ asɔre nyina ɔmo edi m'akyi ɔmo agya asɔre no nti ma bɛyɛ tamfo. You see saa nkrɔfoɔ wei nyina atete hɔ ɔmo hwɛ sɛ one day wobɛhwe ase na ɔmo aka sɛ yɛanyɛ dɛn yanka ɛma ne mma mu da nyame nhyira wo. Amen. Amen. God bless you. OPATAFUOR Senior. Amen.